de minian Ghana for Medamasi, Modeshie, Alex, Ufie Dumensa, Agyakoo Abranti, aka Biom, acting president, acting IGP, acting Chief Justice, acting King. We can say, ya, we will be in Tiasi, but Ghana for a Mohammed, you say, acting with you. No challenger. Medamasi. Na say am sure say me by YouTube. Young performing anum de. Ye hu say mo gusu amode. Say bra so say. Me sade Tetemmofratv TV. Ene Tetemmofratv Official.agyakoo. Ye niam bibli gusu. Me be start Tetemmofratv TV ni di sini ahodo gusu. The senti no. Simi bi amo afe na mo nya na dodo ahwe no ya hyase a ye de sasini ni nyina ba bonten na no na ye de ba ko atom eye Ayonko bi di ewu 1 2 3 said ye na first no ye no 1 2 3 ye de one no tum ofuani agye ho ye de tu atom ofuani agye ho ankasa omugusu omohwe na hwe ne hwe kohwe patre no ne hu se Oyaa ababawa Oyaa branche nyame boa no yi hu ka forma wa kwan mo befa so mo betena Ayonko bi di ewu Ayonko bi timi tetia dofo ntem Ayonko bi no hyase no wo se wo kire oyire ana wakanti ma obewa no Ayonko bi no wo se wo kire ukun e de sama de Ayonko bi odo no pa no na omuntem asai eso no na ekoba ehun masenchi sweti ko wisa wasere na no suwamu na nitirim enti monton koso na mohwe na mede munim se sinimu de mede ne pankwa na bremu we ye Tetemmofratv na nkasansa production Agyakoo me ye ya me true story na me produce yi Ayonko bi di ewu wi a mo afi mo gusu amoka kire me o ye suro ya ye de nyina ba begum Ibi Oyaa soro ya no samo ka ba ko bi mo anhye da hwanche na obesere me ne wa yesi ya to ni din se enenzu bio akoye tete enenzu bio ye de enenzu bio so beba dodo na wo ho a ye di gusuo na ye di awo mo na ye di latest ni na sa abeka to mo ton ko so be nyame nhira mo se mo credit ene madaje e de Tetemmofratv TV ene Official.agyakoo ene minyanu mu dia aka mi womu e Hani Jones TV mo hwe na mo hwe okode agh so ene so mo hwe Telemo TV so mo hwe ana sisi kura de minya baba akubi de odi abetumu no Prima TV ene so mo hwe nyame nhira mu nyina na ebeto akoso de ne pama mum tonko so mum payeman e na mi hiam payebo babi edu no e ya na dren mo amunim ya no that munti nze metina se mum tonko so fam payebo ntamechi na me so me bom payam aboto bia bibi firi mu e de bo adwuma ni nyame ahye na nam nyame nhire mu nyina eda mu nyina mas